Bibia, good afternoon. Eba Attention TV. Attention TV, yes, we inspire you more. Message say, obe subscribe or aba channel so now I sign so. I like your programs in the amayen. And there was Sunyani say sometime. Now them say nuanom alata for de. Woma befa Ghana nyina no mu. Kumasi womu wo ho nkana ha say de la pasi. Say do so po woma di bebia ma mo de akodu ye Sunyani na ye nua be mu abako a onu tumi so ye scam boy na de kai no de dem gina ni sa na wokọ asawe joint wo se wokọ fabi no de akofia akotwa nanum a owo particular lady bia wonu de bia wo fan wo yala tani wo hwe ni tattoo ededa no nam ne honam yi eda so kama no ho feyie pa na je se ne ba bi nso am se koyie nti de bia wono ana ode ne kofie ede ne ko eko sepen ho na one day ofane de kofie yenim ne ekoba ye ewo danim se woto ne nsa na ebo no se anadweyale ne bo abayoi Nigeria ni wowuye eye Ghana ni abamu anom enya akukudre fanom ede ne ko hye mfiche manho bi mu ana ode ne hye manho bi eyisu na ode ne hye mu abamu ani nua bai so besra ne broban kan na ewo fi ho na no ode wo mu hwehwehwehwehwe ya na nipa wo bu abe 2 weeks ehye manho ni ma wo bon asabe de Sunyani posifo eduom ho agimu eye nhwehwemu se yesaka wabo ne kunu se de na ye no ma yentimu ewo Sunyani mra yebewura Sunyani na yakodi nkomo sisie ya na areho hyano so se fiada atwamu bra na bankase mu koso mu breki edema wo se bra na bononan ene fade kono a ombreki edema wo se wodwo ne kire eye Sunyani mazi akrachi bi ono ankasa ne mpena wakunu na wakunu wie no wasie no ewo fia watim ewo ho na yebewura ho sanse ene sen na sem na kwesi krache ne kwa ye frene sen abaya no ofre hen na sen kwa na abaya wane te krache ne kwa ne mfonyini ewai asem ne kwa court ne ekọ ye krache na sem ben ya krache no boy ne kwa no ho abakosem kra etesei obaba Facebook ne edi nkomo yebemo exclusive videos wa bra post for ba ye krachi ni fia wotim medem ena afede ekoso e wode mattress ase ansana aposifo te hwan ne kaka kira aposifo se owura no ekumobi e ofie honom no efie no ana krachi no etim ne ho ene ebekọ no na wodwo ne kire Sunyani mazi a boy no ne din e de kwabena agyen sa ene efre no na boy ayobi a ne mfie no eye be 31 32 ana krachi no ewo ne nyina ne se bae se na wotumienu nie ena krache no ente ba se ono ankasa abayewa se se mi hwehwemu ekyerem se abayewa no Nigeria ni eti krache no se bi okofa no asbesi ni na wode no aba be hwefie na one nada na watafa nti the customer ene oba na se ne busuafo krache ennim no sanso okofa no wode ne basa no a wadane ne hook up nti one ne da ade akye no ameniska na no ene fiada atwami krache no efia otimi eyona na fie enti ne nua baako eba fie ho oba fie ho no ene wese one na makire ho no mu an wese ada na fie hanom enka ewo musa munti amane ba ba ye no ekire mu se krache no ede ne hye tankim anampo wode ne hye manhom mekire so baba na yesuya de kakra wa makato se asemsi hanom a yeto abo asensa ene de abram ti krache no enua no ye no ena wasna de ena age hasa no eno ena wo fre ne nua no se da bi bra wo de meka no kore e de akyerew na de wo mnya ne se eye girl na wo ba hanom no girl no ba ha ena mene no mebo no ena girl no ewuye eti girl no ewu ama masie no ewo ha eti ne nua ne te no se da bi makobo me wo fanom amane etokobo na wo fa baako amane no se da bi asem wo die ye ntena so na efiada na no pa no enu nti omukwa aposifo ho kaka kire omo se anyinama samo a eye kwabena agyin adieni de ocha na se wokum nipa e de ahyefia ha enu nti aposifo be fa akrachi e de ne ko headquarters wo na bro omo de ne ko ye no e na omo cheka chin se de e na koso no omo bo no fra no pa no e besi se awia no nan kache no se wono de wonya ehwe nemum anwumre no nan na ho se no ma kono wudie mu no e na wo kire se e ne kore otade be sini bi ebe fie honum ya we Nigeria ni kokoti ate kama girl ne ba no ho na oba no ho no ena sikasem ho wone girl ne ku ena oba girl na girl no ewuto honum
ana mo se dabi asemi internet mti yanko na kwa kire baby a usie girl no prempre no no di kan atudwa se omudi kan ko Tom Brown no mudi no ana girl no ofi muja girl no adi wuye di nti oka sa asem no biduru ha mekire mu ewo ho eti bra wo mo ba fie ho no rich ebe me yakọ efie ho na kire ho no pe na de wonyina se onse utuman ho a obe so kawe bia ejari nsuo ene nsuo hu hia ene kogu amodi kunkum abo egum ne bi eno ena krache no esi abayiwa no ewom na osie no nso wiye no okotwa ahaban ebegu so eti okotwa enua begu so no ene body ahaban begu so na omu hu ti omu bie ho no o kire omu bie ho no na abayiwa no 7 periods ne 9 nifa ete ho asebi sanso wa hye ho bese na wotwemie no ko na wotwemie sanso nti no wa pro ne honam nyina ayekwa wa pro a wodem eti wo ana fire service wono ebepie mu ho no mo a omo baaye no omo de kan eji esoro no omo yiye no eno mo sa baaye no na te ho no ena afi omo kofa omo spray machine no spray so to ha abaaye no nan ene temu e wo ho ntie alaje wo hwa on se ne nan no nifa no ene te omo di nsuo aguso sanse no komoa ene ade mpacho mo di amfa nchame eti nsuo ene mo bie pipe a omo de se bele a moa no ebekọ ase na ade no so bete etu wiye no na se so mkofo mu na de ebebubu esoro nti bro mbubu no ni mfonyini nso ena we exclusive videos a wonsa ebeka na nti mbubu wiye no ena mo se abaiwa no ehye honum eti omu yi abaya no bro mu yi abaya no so no ni mfonyini no ena da rich utimi ye na yi mama akemede beje pasan se we na no tin rich mesene ena de facha me pa yes enti rich edi video no beto so edi amamu eti ge kokọ no a no oba ayekwabena agyen kama we Nigeria ni a obone bese no abaiwa no en wakunu edna se saa soka we ni mu a abaya na ahye ho na wotwe mienu antem ho unya hwena wapra wode shall rich edi video no ebeto so ma bra waye ho adwuma edi awie no wobehu saa mfonyine no nyina no ewo ho nti krache no agitum ewo se okuna no ena post for yes da bi yemna dem ho biu omuro no se krache no mattress woda so no emoja eguase a enya etase a enya asekoto akura na no eno mbuza ase dabi na moja ye no wacha se dabi yakoto Tom Brown yedi no ena na gani efu moja no na onam so a wodi wuye no eti akire eno beche se broa eno bo no ewo sika ho eti me no ka sai de krachi na je atum wei efiada no de koso ewo ho no mu eti videos e wo so a wo hwe nyina no eye bra aposifo ene fire set copy ho a wo meyi abaiwa no edeto ho no fitam a wuduru Sunyani maazi be fire set ho no wo machiri ho pe ena saa asemwi esi ewo ho no na amowie no ena fire set for tam emunde che aye bag a body bag no wo de che mu a aposifo e fire na wo de ekọ ewo ho no nti omoye no kuma aposifo ti aposifo nso be jinti fie ho no eno no me no ka sei almost pro ha ye hu no mebebre and so enka e won tem na me ne ye fitafo bi kasa kire se enka no se nipa e won kapa enti o yi mu ni wie no ye kokko de ade no mu eye so ka we no na se ma ho ketwa no ye kokko sei baby a ade wei e no de ge ne che a ge no hu ye e ma emu bola no nyina no se nsuo no nyina no e bete so fire for no twimi free mu no sei e na ye enti wei eye baby ana girl no ehye no onhye tankim nemum no ohye sokawe anabeto ka se manhole eno bi ana na girl no ehye mu nti wei eno kunu a wode hye ene asem no ekopie mu ewo court ewo honum na bra asem kopie mu Sunyani circuit court p no krache no ebegina adakam na no ena pm wotena dwam bisa prosecutor se krache no lawyers ewei eno mo se oni lawyer ana judge se ka asem no watu edi ahye March 19th 2025 anase busumye yisimene de to so dunkron ena aye krache chanso mra bi oba nso a ohwese wode obenya lawyer no wode na ba ansa na de ho ntansa edi abonto no ka say de kwabena gyen a wona ne mpena anampo abai wa fa na se hookup Nigeria ni wono akunu no alaji wasie no wono ankasa fie ona ne na fie na krache no ho abakwasema me ne na busuafo no bi ne mpanimfo bi diti nkomo kyerem se krache yi obi a wakọ afiase bebre nemom na afiase kure twato a wakọ ye no okoda mu emfie polipoli enwotwe krachi obi a ne nsa eha no woye kromfotachi amoapa wabetena epom honum afiase de menka aka mani kra wakọ mako mensa ntisa posifo ti a krachi ni history ena mede atoja woye ex convictor wada afiase
mako miensa nemom last one ye ni o da fie asay mako enwotwe eho hye no se krachi etoda bia ubehu no wo so we scammer because we scammer wo se eja we yahoo boys bia anya asem koto akora eho nti mazi de udru ho no mu a wo bia nim nti abayo kama slim girl kokko kama de tinwin doso a obo chese tinwin no edoso no wono ene da ho no krachi no ekunu edna hye tank ni mu a ohwe ba bia nso no eji ete na hwe sebi oba sebi sede wasibi asay na eba na se ho no hwe alaji won sa video wi na on share dress and debi unso wona ne ye according to wona ne da wie ye no and was say we wie no was fama me na me nko and was debi so mo say catch ni titi sikasem ho and obo no and was say debi na ba ya ne share dress debi no on share hwe and wode ko share o momwa no edene share sade wi ma wadam a wapra eno na nam so ama seven preduasa nti mo no bedi dia wura me to kro da bia yes reach the pictures no fa picture na fa ansa na ne te ho no fa eno to so emaye na ye nhwe ohwe wo say wono nipa hyem nti onsa na ade na bobbe ewo amena ni mu but omuyi ni wie no yenko amena ni mu bio obo nse amena no te say mo ye empty amena ka say ebusuafo no yemo na ofafo na ba so sanse ne ofa ba ko eye se woni ebedin komisa sanse de no pass na ye no ene enya na so yahwe yamla no san asem ba ko san so ewo ho no nti ene yemfa nse da ombenya lawyer na mbeko court no ne ahwe se ne abusua no ebedin komo officially no ebusuafo no enso so de krache no aye kura ehu eti kwa bena gyen ya okun ono anka sampna wei aye mazi nti efra bisim anase efri Alaska ufra mazi nso a na Alaska ena woko no eti sunyan ene bisim se meni so competition bi ena so moko no hono mu nti Nigeria ni no se mazi de no ane efra bisim yes ye nuanu malatafo no enre ye kumasi so Ghana ni awo ba ko sekan mo hwe na say Ghana fo ye ho afun bebra mo nkom krom anye sadia ene e kona no odin ekwe ntwa akra